Oh, the told my video. Ah, Obi Obefre, Obi Obefre. Oh, the told my video. Hello. Hello. Okay, yɛne ahwɛfoɔ ɛne yɛtiefoɔ nyinaa asɛnniɛmfa mo mmra GH live studio yɛgyina adako gyakye live ɛnɛ club yɛ Kumasi Asante Kotoko Bobuku no nso atumi ayɛ training awie na ɔmo starte ɔmo training on Wednesday ukwada no yɛbɛpie mu ɛwɔ ha sei and then Thursday yɛsan so ɛbae ɛnɛ Friday club yɛ Kumasi Asante Kotoko team no ayɛ training awie na mene wobɛdi nkɔmmɔ bi na coach Abdul Karim Zito before say training no enso ebekɔ so no ɔne supporters a ɔmutumi ebewura mu enso ɛwɔ adako gyaakye no edi nkɔmɔ but me de saa nkɔmɔ na ɔde ma wo no me de ɛbɛma but nyɛ ɔbɛyɛ sɛ ɔbɛ subscribe channel ɔbɛ share ɔbɛ like na wa comment but comment no moma ɛho ɛnte enso ɛwɔ hɔnom na bibia enso entumi ɛnyɛ kama na ɛnɛ boys a ɔmo etumi bewura mu ɛwɔ adako gyaakye no adwuma a ɔmo ɛbɛyɛ no na ano ɛhye na ɛnɛ mpanyinfo ahodoɔ bebree nso etumi ɛbɛwura mu ha sei a yɛde ho update nyinaa nso ɛde ɛbɛbrɛw ɛwɔ aha sei but before sɛ yɛbɛwura nkɔmɔ no mu no ɛnɛ 3 goalkeepers a ɔmo egyina mu ɛde ma club yɛ Kumasi Asante Kotoko no ɔmo nyinaa nso etumi ɛbae goalkeeper ne din ɛde Mohammed Kamara aberante a ne din ɛde Aziz Dari Haruna ɛna Benjamin Chum ɔmo nyinaa nso ɛbɛwura mu ɛwɔ adako gyaakye a ɛne trainer ɛkɔɔ so no ɛnɛ na ano ɛhye paa nso ɛyie na onim sɛ team no ɛkɔ akɔbɔ baabia ne Gold Stars nti ɛyɛ cup game sɛ ɔmo bɔ 90 minutes no ɛwie na so bia ɛntumi ɛnwi ne game na ɛwɔ so ɔmo bɔ penalties na ɛnɛ penalty shootout na ɔmo ɛyɛɛyɛ no goalkeeper ne din ɛde Aziz Haruna Dari ɔsɛbu penalties maako 5 also ɛwɔ training grounds nti ɛnɛ penalties a ɛkɔ aberanteɛ no so no menka ne sɛ ɔno ana yɛ more saves ɛnso ɛwɔ goal post no mu nti ɛnɛ na boy a ne din ɛde Aziz Haruna Dari ne performance a ɔda na di ɛwɔ adako gyaakye training grounds no na ɛwɔ soro yie papapapapapa ɛnɛ aberanteɛ ne din ɛde Patrick Esiedu ɛne full training ana boy no etimi ɛyɛyɛ ɛde ma club yɛ Kumasi Asante Kotoko Joseph Amwa ɛyɛ full training ɛde ma Kotoko Shaibu Abubakar ɛyɛ full training ɛde ɛma club yɛ Kumasi Asante Kotoko aberante ne din ɛde Samba Onel Joseph Ablo Michael Sefa mede Michael Sefa ho nkɔmɔ ɛde akyerɛ Michael Sefa ɛnɛ boy no ɛyɛ bibi ɛwɔ training grounds mede ndɛn kɔmɔ ɛnso ɛde ɛbɛbrɛw ɛwɔ ha Zakaria Fuseni ɛnso etimi ɛyɛ full training ɛde ɛma club yɛ Kumasi Asante Kotoko Hilbert Jewu Lord Hilary Adamo yes ɛkyerɛ hɔ megya player baako ɛdi ɛwɔ Hamzata ɛnso ɛyɛ full training ɛde ɛma club yɛ Kumasi Asante Kotoko ɛdibio Hilbert Jewu ɛyɛ training ɛde ɛma Kotoko Lord Hilary Adamo ɛnso etimi ɛyɛ full training Emmanuel Entry ɛyɛ full training ɛde ɛma club yɛ Kumasi Asante Kotoko sanso ɛna aberante Didi Johnson upon usu Inusa Adams ɔmo nyinaa ɛnso etimi ɛyɛ training ɛde ma club yɛ Kumasi Asante Kotoko Philip Amo ɛnso egyina mu ɛyɛ training ɛnɛ penalty bi aboɛ no ɛbɔɛ no na ano ɔhyɛ papapapa na ɛfɛ nso and performance a ɔda na di ɛnso ɛwɔ trainer ɛno nso ɛkɔɔ so no na ne performance no ɛnso ɛwɔ so nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena metro player wɔne Samba Onel ɛbɛbɔ akyire hɔ no because and coach Karim Zito ɛpɛ players ni yie paa and ɔhwɛ sɛneɛ na Samba Onel any player bi a ɔbɛ start game no ɛde ama Kotoko no ɔmo ɛbɔ mo ho mɔden no ho na no ano ɔhye and it's likely sɛ ɔmo mmienu ana ɛbɛbɔ against Babiani Gold Stars ɛnso ɛwɔ hɔnom na yɛkɔ anim hɔ no a aberanteɛ ne din di Dozo Morfin ɛyɛ training Albert Amwa Kwame Poku ɛnso etimi ɛyɛ training Jordan Elisa ɛnso ɛyɛ training ɛde ma club yɛ Kumasi Asante Kotoko ɛnɛ na boy and di Jordan Elisa ɛnso performance ɛwɔ training grounds no na ɛwɔ soro na ɛnɛ boys no ɛbɛwura mu no onim sɛ ɔmo bɛduru a ɛne mmirika tutu no ɔmo ɛyɛ biara ne sa ɔmo ɛyɛ bi ɔmo wie no
on get drills kakra on pass it na we nso pass it na we nso da kona nim na we nso da ba na we agya ma hu saa ne omo ye ho adwuma omo wie ye no ana coach Abdul Karim Zito ehwe players ni chair players ni two ana obo e fa ne fa na omo bo wie ye no na substitutions ni ade ewrewre odi wrewrem ni ade a na eno omo hye babe no omo hye babe green na omo hye omo training kit na red na omo ahye 3 omo hye babe no enso ahye 1 nti ekoye 3-1 enso ewo game ni mu a na eye kama pa and na anika enso egom na ena ohwe senior na Joseph Abono abba back no eno de so even Kotoko players now friends a soldier because no couple penalty and a soldier sa ano the ball penalty and so ehye the Kotoko supporters are almost so a buy no and a soldier and on the friend no the back can say e be cool because when the cost rubber for man e just be deal go ni peduam na and a boy no and so performance ono e done di and so no na e was so pa and it's likely say boy no able to me I started men can so be started but I likely say or be started against baby go start ni na I say from ukwada Kotoko e resume training no and modern bar brand anything e di abro adare di e wo training grounds no ano e hye pa na boss say o hwe me na o tie mi a ma me to supporters adwin no mo ntia say boys are Kotoko assign no almost so far na omo ewo team ni mu no obia e kire dono so betini aye e di aboa ma club ya Kumasi Asante Kotoko enso team no enso etimi apeja eti ena ohwe the one boys no a seriousness our training grounds na etiena ye bomb pies for the same thing ebeko baby any gold stars enso a game ni mu and then painful mo Kotoko team ni mu nyina enso e bad training grounds and the share training ni bi and obi can say meeting echo so e wa dako jachi a me na number kwa migration so me no ka say sisi a be gina dako jachi na e ka kire say enya na kre meetings bia anko so ye hu say bia painful bi any technical team ni jira bi ye meeting ye hu say technical team ni playing body e jira bi ye meeting bi bi ni ho a and also echo so e wa ha say but yewra nana apenkra kontomponi afere hene ono na nisa Kotoko team no otumfo was say tutu the second edi ahye nensa ene obada ko jaache obai na eye niema mienu ana obeye one okohwe the new pitch a Kotoko aka krebi no ma wie ne yankopon ya aduma likely say Monday and Tuesday make say next week because Kotoko akobo baby no go stars ni wie a omo be resume and omo resume trainer new pitch no on be start ayo so adwuma since ya me no ka say kram Kotoko team no any omo clubhouse wo bi omo free Christian village ana ever training what you say oko ana team no free ever be training and so e wa ha say and omo nana penkra buy no okohwe new pitch no na new pitch no project adwuma no enche kra beto so o GH live studio no so hu sene etie go post na esisi ho no na ho de semtie net egu akire ene de wa pitch no esi aye no ano hye pa ye yenche ye beto so enso e di amamo enso e wa ha sei na obaye no okohwe project no hu se oni team manager akoto ejina ho a omo edi nkomo efa project and wo hwe de wa project na akwakudura na ni gem owie ye no ana wura pitch no so ba bia boys no eye training no enso ebe monitor training no ehwe ema bibia ye kama owie no na osan so ne Kotoko supporters no esan so edim kom di menga say enima miensa mpo enyem yinu miensa obe hwe the project eye pitch no osan so ebai ebe hwe training ni bi and owie no osan so ne Kotoko supporters no enso edim komo ene na akoto ewo training grounds na ohwe san so ena communications director edema club ya Kumasi Asante Kotoko yewra safu duku na ono so ewa ha se esquire enso eso din so no so ewa ha and operations manager Christopher Demenya ono so eba ha ebe monitor training ni bi chairman K5 nana ya fana say Zito ha ni ofa ha ono ni ofa Malik Jabel na ono so ewa ha se ya also a monitor training bi and the boys ni we na 3 hours training and a boys no ebeye 3 hours answer because team no free has na kwa kubu no nsia
and almost started training 3 o'clock. And see, a quackable and selling quantity 3 hours, make 3 hours, and omo edit training. And so I was here na Libya, and so editor now came our honor. Now, and a debia coach can visit to a year, you know, because an air fair, but emotionally a command for Swakoma. Kotoko team no ebe drew ya omu bomb pie really on best started training na and a coach can visit to a bar baby supporters in Jan. Look at your Kotoko supporters and say, Mr. Ramo, Mama Makuma and Tomayem. Mpunya betre na team no yegusu a ye hyehyɛ enema ekoso yie pa yenim sɛ ne ekoso na eham pa ye result a ekopie mu ewotofo no na enye eni anje ho saa so amoso mu eni anje ho ti mesrɛ mo enema esesa enye sɛ afi na enema besesa but egusu a esesa enti mu nyina mo fam paibo entai Kotoko boboko na achi na mukoda mo mpa enye odusu wo gidi wo mu bia no onso ye ho adwuma na fa tai krobie kumase asante Kotoko boboko no enso achi na nema enso entimi enkoye enfawontu adesrade na ode be supporters so ka jan so mo makoma entomoyem na ensesaye enso eba krobie kumase asante Kotoko enso boboko demo na mame mfan komo we mfanto ya hwefo nim na niwie dwumadie no enso ewo ho abranti ane din ede Walid Nema Fuseni ebia wanti ne din ewom boy no entimi emma Kotoko training grounds enti ene boy na so ama so 3 days training akoso from Kwada akopem enne Friday no boy no entimi emewura mu ewo Adako Judge ene club no enso enye training wanti baba yaya edi baba yaya ene wentumi ama me training with club ya Kumasi Asante Kotoko Lord Amwa omunyina entumi ama abranti ane din ede Elvis K Bar for Peter Amidu Akwa omunyina enso entumi ama me training na say boys no enso epra omuntimi emeka team no ho enso ewo ho nti na boys a ene omo baa na dwumadie no enso ekoso kama epra bia enso ensi ewo training grounds nti yero be see say na other stories no enso ewo so a and keep watching GH Live Studio because you want my peppy enso ede emamo enso ewo ha say project a Kotoko no ano hye oba ha say ya omadwi ha say nyina new pitch no so no omadwi ho nyina supporter oba obe baabi enso agina na wo so ahwe training bi kama enso ewo ha omuguso omo yehu adwuma enche kra this video no enso betimi dia to so ede amamedin ede nanaba kwame gracious live report from Adako Judge. Did you enjoy that? There's so much more, so why not hit subscribe?